anadwo adom no adom yen yasan ahyia biem aha the kingdom of Asante so abusuafo enne edwuma ye di ye timpo nyina ene se bosumi wei a wo yenim niema nkrenkre a ewum ena yenemu eche no nkakra sɛde asantesɛm ɛteɛ no da bia meka kyerɛ mo sɛ asantesum ɛyɛ sunsum anaasɛ suman ɛka wo na wonkom wei a wontimi ɛntina anyɛ saa nkasa brinka nondu abɔ apa hometi aduasa enum ɛsɛ nka wo nua bɛma mo somfo mo ade nyinaa kofi kakari nka meda nanso ɛnam sɛ ɛsɛ sɛ me som mo na mede kaseɛ ɛne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ na wɔtwe wei ewiye ɛde brɛ mo enti ana anwumre meni mo nyinaa asan ahyia biem nansane nɛ yɛhyia ɛwɔ apramai so yi mebɔ mo anhoba anaasɛ mebɔ mo nkaye sɛ saa na wɔtwe yɛ wiye ɛyɛ ɔheneba akyempem hene na aduse poku ɛyɛ otufo sɛ osi tutu ba people anaasɛ na poku ara wonya ne ba bi kɔ ba ana nyankopɔn yɛ adom a efikyina ewia premto bre ekopem adwada yebegya no kwan amanakɔ nsiedo ede amane firi ha akɔbɔ nananom sɛ obesom asante sɛ akyempem hene oheneba dwuma odiye no ode aba ewiye nyankopɔn yɛ adom akina ekimemene obubo ne bosome ne da etoso edunsia ana ibefi na kwankwaja no ase eno eye nkaibɔ a edikan meka kyerɛ mo sɛ nansane nne eye benada na eye obubo ne da etoso edumienu ana ye mfie waha pepepe a na prempe efiri sese suposo eba ebedru eye kumase abonten so eno so santehene osetu otoso mienu ahyehye se obedi saa mfie waha afidida no eno so niema egu akwamu a yede ebre mo eno eda nkyɛn so a maka kyerɛ mo sɛ asante de ye wade na yede niema nyinaa esie na yede niema nyinaa so esie a na yede sie ɛwɔ ne kwan so saa obubo busumi ya afe apem ahanson adioson enson 1777 ena na wose kodwo ɛkɔ ekura ɛyɛ November anaasɛ obubo busumi se yɛ mu ana na sɛ kodwo ɔyɛ santehene ɔno nso ɛkɔ ekura sanso ena enne ɛyɛ obubo busumi anaasɛ November ne da ɛtoso edunum na moma menkae mo sɛ November dasia ne da na etoso dunan ete sɛ nnura ene mfie nwɔtwe pepepe November 14th 2016 ana na afie kobi sɛ wampem santehema ono so ɛkɔ nekura enti yehia se ya na ye kaka ye ho mpanyi amayate ase sɛ yehia ɛwɔ amanfo so a na yakae yanom eno nti yehia se no ye fi ase se ye di nkomo ye kaka ye ho yakae nananom a omu afiri yentem ɛkɔ eno nti sɛ wo hwɛ ya mfie wɔ ha afidida ye didi ama na aprempe no saa nso na ye kan yensa 1777 it's about 300 and something years now mfie hasa ene akyiri ni ana na ase kodwo a oyɛ santehene ɔno nso ɛkɔ ne kura ase saa nso ana enura ene mfie nwɔtwe epepepe a na afie ko bi sɛ wampem ɛde kɔ ne kura ase na yɛnhwɛ na akyempem hene ɛyɛ ɔheneba aduse poku a wonya ne ba bi koi odiade afe apem ahankono aduotwe mienu ɛna ɔkra nananom sɛ ɔndumadie ɛne ne wiase asetena nyinaa aba wieye ɛyɛ mfimpi mienu ɛne aduonu ɛnan edi sɛ yɛsese a ɛyɛ mfimpi mienu ɛne aduotwe kra nko odi ade ba mfie aduanan ntiema odi ade mfie aduanan mienu ɔno ɛne
achampem na megidi sɛ minim de ba megidi sɛ wodi ade akɔ animu kakra abusua yɛhyia yi mede kaibɔ anaasɛ nkasebɔ ɛwɔ hɔ no mu nyinaa de abrɛ mu ɛyɛ awurade pa ɛkyina akyerɛmade anaasɛ nsuase ebehuri tututututu ne sɛnti ɛne sɛ ɔheneba na achampem hene ɛkɔ akura ebefi ase kyina na da bia ya na meka sɛ yɛhyia sɛ ya asante yɛwɔ abɔdin yɛwɔ amammerɛ yɛwɔ amanneɛ hwan mpo ne ɔheneba hia hene sɛde ɔheneba achampem hene mepakyɛ momfa nkyɛme achampem hene ɛyɛ n'akoko a ɔtɔ so mmienu ne ba people ne ba nimpɔn odi adeɛ ni ase yɛka sɛ obi yɛ achampem a achampem hene no ɛne dɛn achampem kane tete hɔ ansa na akwasi broni de atuo ne shield ne nneɛma ɛbɛba no na nananom ɔkwan a na ɔfa so a na yɛbɔ yɛn ho ban nti na yɛwɔ ade bi a na yɛfrɛ no kyɛm ɛno ana na nananom ɛkɔko a yɛde bɔ yɛn ho ban sɛ tie biara no ɛbɛyɛ den sɛ wobɛto pea ama no afam akɔ baabi a santehene anaasɛ ɔhene kɛseɛ bi ɛwɔ ne bi a wɔnya no ne no akɔdi nawuo na asante gidiem anaasɛ asante amanneɛ mu no ayɛ te sɛ bantama akonnwa a ɛyɛ mmarima mma ana di adeɛ no saa nso na achampem akonnwa no ɛyɛ mmarima mma ana di adeɛ no sɛnti ne sɛ yɛkɔ sa a na wɔn ana no wɔn se anaasɛ wɔn papa akoma ɛda wɔn ho anaasɛ da wɔn so nti no na wɔn hwɛ sɛ wɔn mu ano bɛbɔ ɔhene ho ban ɛno nti sɛ yɛhwɛ sɛ hwan na memfa no mmɔ me ho ban obi hunu na sɛ nipa no ma kwan da ne ho na sɛ adɔmfo anaasɛ ayɔmfoɔ nya kwan ebewura me mu ana mmom sɛ mede mmea nkasa metwetwe motwo bia me sɛbesɛbe mpɛ aduasa me ba ɛbɛdi dwuma a ɛte saa adeɛ a ɛnneɛ na obetumi abɔ me ho ban yie ɛno nti kyɛm a yɛreka no na ɛwɔ hɔ ma ɔheneba nti ɔheneba ahemfo mma mmarima no ɛtaa di anaa wɔn ana wɔn di achampem akonnwa no yɛba asante amanneɛ ne amammerɛ mu a sɛ yɛka sɛ achampem a wɔn ne kyidɔm wɔn bɔ ɔhene kyidɔm mfa ho ne baabi a ɔhene bɛkɔ bia nti ne tɔ da bia wobɛhu sɛ dwom santehene tena ase a kyidɔmfoɔ tena n'akyi pɛɛ wɔn nso yɛ fekuo no bi a wɔn tena ɔhene akyi pɛɛ ɔhene sɔre a ɔhene sɔre firi aprama a ɔbɛte so anaasɛ bogyawe anaa baabi a ɔbɛtena no a wobɛhu na kyidɔmfoɔ no nyinaa sana akɔtena hɔ ɛno nti wɔn wɔ abɔdin bi a yɛfrɛ no sɛ ɛtɔ akyire afa tɔ akyire afa no kyerɛ sɛ wɔn agya anaasɛ wɔn se siesie ɔhene ho de sɛ kɔkɔɔ bobɔ ne nsa na sɛ ɔhene ɛresɔre ne efiri tɔ a ɔhene no ankasa ntumi mfa na sɛ ɔhene ntumi amfa nso ne nipa afoforɔ bɛfa deɛ a na sɛ abɛyɛ nipa no agyapadeɛ na emu ɛtɔ akyire a wɔn bɛfa kyerɛ sɛ ɔhene mma ne wɔn mu ɛno nti bibi tɔ akyire a wɔn anumfa nti santehene tena ase na ɔsɔre a na kyidɔm ɛyɛ ɔhene ba kanea na ɔhene ba nkɔ akura ase no na ɔhene ba achampem hene akɔ ne nkurɔfoɔ akɔtena akyire nti saa abirɛ no de sɛ sika kɔkɔɔ ne bɛtɔ fam sɛ ɔhene abotire ne bɛtɔ fam sɛ biribi a bɛtɔ fam biara no ɛyɛ wɔn a wɔn ho dea na wɔn afa na sɛdeɛ nim no nso wɔn bɛkɔ akɔ wɔn mu agya wɔ sɛ wɔn bɛfa koraa sɛ agyapadeɛ a wɔn anya a wɔn de asiesie wɔn ho kane no na nipa bi nni ho kwan sɛ fekuo bi wɔ hɔ nom wɔn bɔ bi nanso nnɛ santehene sɛ etu nyansa mu obie kwan ama nipa bi a fekuo bi wɔ hɔ nom a wɔbɛtumi bɔ bi nti no wobɛkɔ baabi yɛwɔ kyidɔm hene yɛwɔ ankɔbea hene yɛwɔ kyidɔm abusua na anaasɛ fekuo no ahodoɔ na mmom nnɛ yɛhwɛ kyidɔm nti wɔn ana yɛdi wɔn ho nkɔmmɔ kyidɔmfoɔ dwuma bi mu a wɔn di ne sɛ ɔhene tena ase na nananom tene a wɔn deɛ wɔn te wɔn papa akyi na wɔn abɔ ne ho ban mfa ho ne sɛdeɛ ti biara no wɔn de ahobanbɔ ɛwɔ no nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena obubuo bosome ne da a ɛtɔ so 16 yɛgya ɔhene ba adusipoku
ahyɛmpem hene kwan. Dwumadie no bɛfi ase kyena awia 12 awigyina menka ne saa na atoa so akɔpem adwoada. Sɛdeɛ ɛteɛ no kyena awia 12 no akɔpem anadwo na Nyankopɔn yɛ adom a kwasiada afiri anɔpa 9 akɔpem anwummerɛ 9 na adwoada no nso adwoada no a yɛgya no kwan koraa no ɛhɔ ana Santehene Setu ɔtɔ so mmienu ɛbɛtena apakam aba abɛgya ne ba abɛyɛ ne ba yie ɛne na bɛdi nkra ɛde nkra kɔma no sɛ ɔkɔ na sɛ yɛampa sɛ Asamado yɛ ɔman a ɔmfa nkra nkɔma ɔno ankasa ne nua Otumfuo Opokuware a ɔtɔ so mmienu saa nso ana ɔkɔ a ɔmfa nkra nkɔma ne na Santehene maame anaasɛ Santehema na afie kɔbi sɛ wampem a ɔtɔ so mmienu ɔno nso ɔmfa nkra nkɔma no mpo sɛ ɔmo ma ne Santehene na sɛ ɔmo anya biribiara ɔmo ma no dɛnkyɛmbrɛboɔ na sɛ wɔanya gya a wawe ne mu no. Aha megye di sɛ obebusa sɛ dɛn ɛne dɛnkyɛmbrɛboɔ. Dɛnkyɛmbrɛboɔ ɛnyɛ aboa dɛnkyɛm a wɔda nsuom ne brɛbo ana yɛreka. Dɛnkyɛmbrɛmo ayɛ sɛ menka ne sɛ aburo a yɛasi ho anaasɛ dɛnkyɛmbrɛbo yɛ yɛnka no saa aburo a yɛasi sɛ yɛnya gyo yɛanya gyo yɛbɛtumi awe ne saa ɛno ana mpanyin fɛ no dɛnkyɛmbrɛbo nti sɛ nananom ɛɛmane no a wamane no dɛnkyɛmbrɛboɔ na wɔanya gya a wawe ne mu no. Yɛa na nnipa no bi taa ka sɛ ɛyɛ bese daabi nhwehwɛmu akyerɛ sɛ ɛne bese ɛnni twaka biara anaasɛ ɛnyɛ bese koraa na mmom sɛdeɛ nananom nimdeɛ mu ɔmo hu no no sɛ ɛyɛ aburo menka sɛ ɛyɛ aburo sɛ so sɛ gya wɔ hɔ o sɛ gya nni hɔ o wobɛtumi asi na wadi anaasɛ wawe sɛ kɔm ɛba. Abusua menim sɛ ɛyɛ dɛn a Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛne n'adekyeɛ ɛkɔ no yɛbɛhyia ɛwɔ akyerɛmade anaasɛ nsuo ase na yɛfifiri nneɛma nyinaa ase sɛdeɛ da bi yɛyɛ no The Kingdom of Asante ɛne tete obi kyerɛ yɛde nneɛma a ɛte sɛ nyinaa ɛbɛfi aseɛ ɛde abrɛ mobɛhwɛ bi live na deɛ yɛsɛ yɛ recording nso de brɛ mo no yɛde ne nyinaa abrɛ mo. Medin ɛde Kofi Kakari adeɛ asa mpanyin taa kaka sɛ bi sɛ adeɛ sa na asɛm asa. Moma memfa mo nsi ha ɛyɛ Awurade paa kyena wei yɛ kaseɛ anaasɛ wei yɛ nkaebɔ a mede abrɛ mo sɛ mobɛhyɛ no nso sɛ kyena Asanteman ɛwɔ ayie. Nananom bɛka sɛ adamu asi na Santehene ani ɛda kɔkɔɔ wɔ mu ɛno nti no dɛnkyɛmkyɛ anaasɛ gyemekutu no asɔ kɔkɔɔ. Ɛyɛ Awurade paa Nyankopɔn de yɛn nkwakyɛ yɛn na nananom de yɛn ho afoofi na ɔmo hwɛ yɛn so ma adeɛ kye a ɔkyena yɛbɛsa na wɔahyia. Medin ɛde Kofi Kakari aha ɛyɛ The Kingdom of Asante aha ana nimdeɛ nyansa ɛne suahunu nyinaa ɛwɔ. Makra mo.